Mete Ohwim na me ne Anthony Fosu na ɛtenaeɛ na ɔse ɔne me bɛtena. Mpakyɛw ɔne me tenaeɛ no ara na nyinsɛn kɔbaeɛ. Mpakyɛw ɛna mede kɔtoo n'anim nti nyinsɛn no mu no na ɔne me de ntɔkwa ntɔkwasɛm ne ayi nti wamfii me. Wamfii me wɔ me nyinsɛn no hwɛ mu. Nti ɛdi mu ara na mede kɔwoeɛ. Mepakyɛw mewoeɛ no ɛna mefrɛɛ no sɛ yɛayi me nti ɔmmɛtua me hospital bills no. Mepakyɛw mefrɛɛ no no ɔka kyerɛɛ me wɔ phone no so sɛ ɛnyɛ ɔne me na ɛwoeɛ nti menkɔpɛ bɛɛma a me ne no woeɛ. Mepakyɛw nti ɛhɔ no deɛ mankasa biom na me maame frɛɛ no. Me maame frɛɛ no no nso no ɔsan ka kyerɛɛ no wɔ phone no so sɛ ɛnyɛ ɔne me na ɛwoeɛ yɛnkɔpɛ bɛɛma a ɔne me woeɛ. Nti yɛankasa na me maame tuu anamɔn kɔpɛɛ bosea na ɔde bɛyii me firii hospital hɔ baa fie. Mepakyɛw yɛbɛduruu fie no na me maame mutuu anamɔn kɔɔ hɔ maa n'aso tee sɛ ɛka a ɛda hɔ nti no ɔmmɛtua. Na wɔmaa ne bra aso tee. Ne bra no ka kyerɛɛ yɛ sɛ wɔbɛba fie, ɔnim sɛ seesei deɛ ayɛ biribiara awie na wɔabɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ biara. Mepakyɛw Akora no anya one year last week wukuada no but ɔmo amma fie no nti mpakyɛw ɛno na mede bɛdan mo wɔ ha ɔse nyɛ ne ba ne akora no. Ɛdeɛn nti na barima a ɔne wo atena na ɔne wo ada pɛn bɛbue n'ano aka akyerɛ wo sɛ akwadaa a ɛɛm akwadaa no nyɛ ne ba anaa nyinsɛn no na ɛnyɛ ne dea? Ah mepakyɛw me ahyɛaseɛ no deɛ me ne me na menfaa obiara me ba a mewoo no no me ne obiara nnae wanya 2 years ansa na ɔde bɛhuu me no. Nti mepaakyɛw, saa me ba no, mewoo no no, na me menstruate, ɔnantee ansa na me menstruate. Nti menstruation no mu hɔ na ɔno no de frɛɛ me sɛ menhyia no wɔ site, ɛna ɔne me kɔdae. Nti mu hɔ no, bosome akyi ɛna me mehuu sɛ mafa afuro. Nti na me ho yɛ me basabasa wɔ fie, nti na mentumi mpue abɔnten. Nti 2 months ɛna me ho kentene me na metumi kɔɔ ne nkyɛn de kɔtoo n'anim sɛ sei na aba. Na Ɛna ho yɛ ɔka wo kyerɛɛ me. basabasa, na wontumi nkɔ ne hɔ, Ah, me na foforɔ wofrɛ no no nso a menyim na a na ɛnyɛ mayɛ yie. mmerɛ. Ah, Na phone no mamfrɛ nso no. ayɛ mmerɛ. Ɛna phone no nso nyem. Wo na Mepakyɛw nyem nti ɔno daabi. nso nyem. Mepakyɛw daabi. Mede kɔtoo n'anim no, ɔno no ka kyerɛɛ me sɛ nyinsɛn no gye sɛ meyi. Na ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛwo seesei. Ɔmpɛ awoɔ. Mepakyɛw ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ aduro de aba. Na ɛyɛ abatoɔ no mu no. Bɛɛ me meka kyerɛɛ no sɛ aduro no mede yi ɛɛma. Nti hɔ na ɔde yɛɛ asɛ ɔne mayɛ aka. Ada Mekɔɔ ɔde obi a na aduro ɔne no ma me kɔ. yie ayi bi a amma da. Mepakyɛw Mmerɛ me bi ba atwa mu. panyini no a menyem no no, amma ɛna ɛma mede woo no. Nti mekae na ɔno no still naa deɛ ɔɔka na ɔɔka. Ɔse menyi ntom. But mewɔ hɔ a na wafrɛ me ɛma meba ne nkyɛn wɔ ne fie. Mekɔ so ɔne me da. Nti ma mpakyɛw sɛ ɔno no ɔse ɛnyɛ ne ba no ɛhɔ no na me mente aseɛ. Ka me ba nka ɔntumi so nsaa ne me nna. But na Nti wonyim ɔfrɛ me ma nyinaa na mekɔ ɔne ne wo nkyɛn da. ɔne me da firi that three Wonyim wonyim no nyinaa. Mepakyɛw. Ɛnso bi wɔ hɔ koraa na sika koraa ɔmma me bi. Ahyɛaseɛ foforɔ no ne wɔmma me sika. Mede kɔtoo n'anim sɛ mekɔ hospital no ɛna oyii 100 cedi ma mede kɔɔ first day no. Ɛfiri hɔ no na mesan frɛɛ no sɛ metan m'aso a mede bɛkɔ hospital na ɛno ɔmaa me 200 cedis ɛde kɔɔeɛ. Nti mu hɔ no ɔmaa me sika 300 cedis ɛna ɛde kɔɔ hospital no wamma me biem. Me ara na mehwɛɛ deɛ aka no de woeɛ. Ɛna mede kɔtoo nipa bi anim wɔ Ohwim hɔ na ɔno ne kan na ɔtumi sɛndee 500 cedi no de bɛkaa ho. Nti mu hɔ no deɛ manya ne sika biem na awɔ ɛkaa me a mede kɔwoeɛ no. Okay. Na ma membisa wo sɛ aberanteɛ a na wo ne ne tu saa namo wo ne ne tenae abosome bɛyɛ sɛ ansa na nyinsɛn no ɛba? Mepakyɛw ohuu me no deɛ ankyɛ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ me na adeɛ kyeeɛ no me me na me me nka me me ne meyɛ m'adwene sɛ me ne obiara ntena biem. Me ba no a mewoo no no saa na na the same to papa no ɛreka sɛ ɛnyɛ ne ba. But yɛkɔɔ ne so. First born no? Daabi, second one yɛ a ɔde huu me. Ɔno nso papa kaa sɛ akwadaa no nyɛ ne deɛ. Mepakyɛw. Ɛdeɛ na wo nka ɔmo hu wɔn ho ɔmo no ɛwo wie a Yɛde yɛsɛ kɔtoo akwadaa n'anim no nyɛ ɔse nyɛ ɔmo ɔno deɛ. nti me maame ne me bra panyini kɔɔ ne so wɔ n'adwuma mu. Nti hɔ na yɛde kɔtoo n'adwuma mu panyin anim na afei deɛ na ne yam hyehye no. But me bra ne ni ha. Nti yɛde kɔtoo n'anim hɔ no deɛ ɔno deɛ wɔhwɛɛ me nyinsɛn anim ama me woe. Ɛmaa me sika kɔɔ hospital de woe. Me wo wie so na week bi ɔsɛ nde akwadaa no sika ba. Nti seesei ɔno deɛ problem biara ni hɔ biom. Na nka ɔno ne pɛ sɛ ɔdwane nti ɔtu firi Ohwim hɔ. Na menya nwoe koraa na ɔdwane firi Ohwim hɔ no. Nti me koraa menim baabi a seesei ɔwɔ seesei. Nyɛ sɛ sɛ But week biara deɛ ɔde akwadaa no sika brɛ me. But wahu ne ba no da? Ɔnhu ne da. Nti Me ne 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 ba no kasa kora gyina a hɔ a wɔnhu no? Mhm. Bosome mmienu ɛna ɔde baa Ohwim hɔ, mennim baabi ɔwɔ seesei. But ɔsɛnde Me ne akwadaa no no kasa sika? a, ɔse sika no na mehia anaasɛ ɔmmɛhwɛ akwadaa no. Me ɛnu saa question no na ɔtu maa me wɔ Na phone kyerɛ so. sɛ ɔno koraa no, wɔ n'akoma mu no, wo ne no di nkɔmmɔ a, wotumi hu sɛ wannye ntom sɛ akwadaa no ne ba, na mmom no, ɛm, hwɛ ara na wɔrehwɛ no bi kɛkɛ anaasɛ dɛn? Ah, ma ɔno ahyɛ sɛ ɔno no, mebakyɛ ɔde kɔsii obi so, but Sɛ? ɔde kɔsii obi so na nipa no ka kyerɛɛ me sɛ sei ne sei, nti nipa no ka kyerɛɛ me sɛ nka ma menkɔ ne fie, Ah, ɔde but kɔsii obi so sɛ deɛn? Sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ ɔba a ɔne no bɛtena. Enti nyinsɛn no kɔbaeɛ, me ne no hyiaeɛ no three times na me ho daneeɛ. Nti yɛkɔɔ ne fie anwummerɛ ɛna yɛkɔtoo no. Na ɔkɔ adwuma ɔba anwummerɛ. Nti anwummerɛ na me ne me maame kɔɔ hɔ. Yɛde kɔtoo n'anim no, ɔgye too mu wɔ hɔnom no but na ɔredwane dwane. Me ɛhɔ no na mente aseɛ. Enti akyire na me papa ne me maame san kɔeɛ. Wɔkɔɔ ne so bio na ɔhuu sɛ wɔn ani abere. Ɛna afei deɛ ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛtu. Nti yɛkɔɔ hɔnom ne fiewura no, yɛkɔɔ biom ne fiewura no se wafiri hɔ, wammɛto ne fie. Wo nti? Mepaakyɛw ae. Na ɛna ɔse wɔnhwɛ me. But yɛkɔ, yɛde kɔtoo no adwuma mu panyin anim na ɔfrɛɛ no kasaa no sɛ ɛyɛ ɔno na ɛbaa me nkyɛn bɛka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ me nti sɛ nyinsɛn no aba deɛ a ɔnyɛ n'asɛdeɛ. Okay, sese akora no anya sɛn? Mpakyɛw, Ɔno ne ba no? ɔwɔ 3 years. Oh, ɔbaa anaa bɛɛma? Ɔbaa. Okay. Um, ma, wato ne din? Wammɛto. Ma yɛnkɔ na yɛnkɔfa good morning mmra sisi a yɛba a yɛbɛba abɛtoa so na yɛde results no ato dwa. From Good Morning Herbal Centre, sɛdeɛ awiei moyɛ ni ara na yɛde nnuro papa ma yɛn ahwɛfoɔ ne yɛn atiefoɔ no.